Ebo nonsia aha eye SOMPA 106.5 FM Accra. Ye mabusuafo nyina chenemamakwa ebredu so sensama hodo a ye boboa no se ye kasebo a edikan enede yi ye de ebesum ye tiefo enyina kasebo yi efri yatena ye kese mo ewo dome Watermelon Street ena ye de eba wakwan mu sara nso ena woko Asante Mantem Kopon Kumasi emu enso a kasebo no echa ne ho ewo 93.1 Kumasi ayiko 100.9 so ewo Kumasi hono a womo efa kasebo ni bi ene anopei afei ukọ Adamfopa radio ewo Paris France womo so to be apete SOMPA 101.1 ewo Takwa SOMPA 103.3 so ewo Takwa de Tichiman ene ne mpotemu wo mutie ewo 106.1 SOMPA 98.9 eye Sunyai SOMPA 90.7 ewo Enkranza Doma eye SOMPA 101.3 ena Mfimfi Mantem Kingdom 106.1 FM so FB ewo Mankesimu dikoda no so eye SOMPA FM ye stream live ewo Facebook page no eswa na eye SOMPA 106.5 FM Accra ena SOMPA FM live enso ewo YouTube www.sompaonline.com ehono so ya boaboa ensem ni bi ano a obetumi enya bi na watie ewo honom kama na tena hyɛn so ma yɛsɛ yatena se anɔpɛyi na KJC Company Limited a wɔn de dansie ne mapa aba adwama so wɔn ɛna afa ho ka ɛne na KJC de otum sɛ hɔ na ɛsɛ Ghana fo nyinaa ɛde wɔ mani kyerɛ nom kɔgye dansie ho ne mapa midimafo Herbal Center Dr. Time da so ɛno no ayaresa nyinaa ahemfie ɛne hɔnom 2074 kane yɛ na nom dudu anu wɔn hyɛ na nɛ wɔn nam abɛfo kwan so ayɛ ne sɛ nsuo nya bi ɛboa emu apomdin semtimi konkan George Bread and Pastries womo na akofa George Hot Kinke aba edwama so a yesi betu no 3 Ghana cedis pe na bibia entumi enkonkan so mpachade no bronya bremu ampaya edwa yede serie ehye ekunafo afromu ma enti wo so ebre sefatam ne ebechiechie mu na wode wo mo ano aba beto so ede amai wo madawroma ensemu a ene anope yede ba ne di mu akotini bi enese Openia wono oda omeyi omo awonom ehye apomodimu ensem so woda wonom ano no onanyafo kwabra mita kando zipline ensensem no enra wakasa afa ho yebeko Mfimfi Mantem na nananom hemfo ena woma friends mtwofo nhyiemu a womo echirem sensem bia enenam se womo no enyade a womo pene saa ohamu nchichemu enum lithium royalty ejise no womo se enye no kore abai ebo amania toto stress HIV kono enye ba akofo ko eye menu mienu entini yensom afutuo akọ ediama emai waye womo omai emu se de beya wo betimi ama honedie hu nsem akọ enkan na womo aboa se de beya bosumi akwantuo ya mpempi ema etwa no ebetimi akọjojo Adishia wonom ewo awoya womo kasa ne nyina efa lithium enkoma wonom ehyasie ete ho pentenkwa no sesei edian enesi akiri mrase bedwani ye ogina mu mo manfo ewo sehwiwi oso akasa wo sei enye nso hyenko ane ade a esese yesusu puno a ye betime di akire se adesuani bi wo akyede bi wonimu anase da bi Abusia yabeko BITMISE ne de honso de free hoba no de ababa besomo ensem ne bi eka yenim ho na pesemaka de hye no yesi adwa ya yede som se nana KJC no sia bremu ekase apesemaka de hye a ya je pene ne yesi adwa mimidin abena badu adepa kofi bene ADWOA ASARE Ebusia yedase ye free samono ase ediama o ena no amrahye bedwafo no wonom eko asetena na edom dodo no eba no dani onanyafo mahama ayarega okofa zipline wonom enhu kobo eba ya wochire mu se de aye ne de ewo sempanifo hwe na sa contract no kura wonu twam esa se wo mu hu se ema o mai kura boka ni nyina efa ebra zipline adwumako no edebetu dwa se wo mu ato centers makomako miensa ewo mai mu ani nyina ne se o mu chire mu se aban no ede wo mu ka 174 million Ghana cedis enumu ana no wo mu twetwe ho komo ewo emrahye bedwam enam so ama enra ewo government accountability series yase onanyafo kwabra minta kando ono ne hwani a o hwe yenwo ono ne hwani a o hwe
apomuden ho ensam so wakasa kire mu se zipline ye contract no one ebetwa mu a ebegina enkomo asesei aban no ene dwumakuo no edi ninsam eni enu achi no eno nenyafo kwablamita kando ese wanu bebie regional hospitals be se miensa e wo mantamo miensa savannah mechesrem dosrem e mantamo woti e mantamo na afei atoye etifido e mantamo enu so sei enu chimu 5. We now have 16 regions, and so 6 out of the 16 regions have lived for the past 7 years without any regional hospital. His Excellency promised the good people of this country that he was going to construct 6 regional hospitals in the regions where there are none. Fortunately enough, in 2026 budget, we are going to begin the construction of 3 regional hospitals, namely the Savannah region, the OT region, and the Western North region. And some 600 million Ghana cedis has been allocated to that effect. Openia wakasa yeyi ayosreni a wono ahwa apomudemo ensem so wo yemrahye bedwani edema adehye a wonom ewo dwaboso abato empesuaso ononyamfo kwabnaminta kando enra ewo government accountability series yase eno di sankomo yi wo ensem foforo emu no ohene poporo ye wo mankesim na nanom atrankonya osagefo amanfo edu ya wotoso ensia na de ato dwa se enye no koreda se himfo awom wo emfinfin mantembo ma sori e de eti aban gina ya wasie se ohamu nchichemu enum eye lithium royalty eho contradia aban no asese de agu akwam no wom tia sa 5% no wose wom omkeka sansem no omanfo ensi wom hu wom friends emtwofo enhyiemu na wom se yade se omayi emra wom a wom de ye adwuma na mre bi atwem no enipa bi ka senke be ya wom fa nyina ohamu enchichemu edu en wom ba ye no wom beka se da bi mining companies bebre noa ewo omayi mu a wom so etu afumagudie saa wom so de no ejina percentage bia ewo ho no ma emra ma ho kwan enti wan hwa ye de we kosi 10% no a empene emma project no entimi enkoso sede aban pese wo ye no enti se wom de aba ohamu chichemu enum a wom hemfode ade se wom de aban aka na mra ema ho kwan se ekoso no saa pepepe en wom so wom gina ye etie True there. Say why no 10% na edwuma no ombado. Na wa jatu. Then 5%. Na femen 7%. Ya wa say me was the law is the law. O man Ghana yembra order ha wo royalties no or 5%. Gold mines buy edwenu na nature wo Ghana ha. Golden star. You gold fields. Resolute. Bibiani AP abusuafo ene ya ekoti esesie yi eye osagefo amanfo edu a wotoso ensia wono ene ye ohene ewo mankesim na nanom atrankonya wasansem kronemo no na adehye a wonom ewo awoya na afei krampa krom wonom nyina enso ehye sa lithium ensase mu ebie wonom akasa kire mu se wamo adan be se 180 units na wamo akire mu se ewosen kaban no sabri die ewo enkrata so na ka wonom hu se wamo aye secured pa na ebra wonom kire mu se kopie mu ewo mrahye bedwam no twetwen adehye no wonom akire wo madwan fa ho
said ya beya ebetumi aboa wonam adehia womo ewo awoya anafe krampa kurom mfimfini mantamu ni nyina efa lithium wanmu di no ho ene womo so akasai yera apomudin ensem emu na afutuo ede akọ said ya beya ema ebetimi ahwe mo ho yeni tutu se bosome aso na womu etu bosome akwantuo no na sa afutuo ekoya na eyepanyinipa ya oda Big Give Ghana Foundation anu a womokoye ayesronko ema amamu bi General Hospital etintam sanitary pass ahodoɔ yi ebie se womo ede kwa akɔboa yaresabia na boa mapomden ho nsɛm tichu ene ema ya eba honom no atimi akɔ enkan na Amratu Isa wono ena eye panyinipa woda Big Give Ghana Foundation yi ano wode nsɛm kakra etuja ene ya ekotie sesie yi eye Amratu Isa wono ene ye panyinipa woda Big Give Ghana Foundation ano enu achi Deputy Chief Nursing Officer ewo Mamobi General Hospital Josephine Damson enso ejina ayasabia no anemu eda si ye pasa samwe ya wo mabeye die eyade se ede empeja ena afi niema hodo bebre mfasodie bebre ena bebo ntichu ene ema wo mo eba mpotem wo se wo mo ebegye yarehwe to go along help our youth, our girls, and then every woman in the reproductive year group, so that at least they will not worry when they are in their men, and then to go a long way to help in their financial constraints when it gets to that time of the month. We thank you and then we pray that this gift will not be the end, and then we'll collaborate more, and then we hope to see you more in the coming. Abusiafo ene ya yekotie sesie eye Josephine Damson wono ene ye Deputy Chief Nursing Officer ewo Mamobi General Hospital na maniboyi yensen training na na opon chichiku ene de bai enra na eye World East Day na enomo ana Ghana mampenene His Excellency Yera John Dramani Mahama wade krata efri na tena ye eba ya na opania na nsa ehwase eyononyamfo Felix Kwachi ofusu krata ni mono ana wachire mu se no ekamia yese emantam dunsia na no ewo man mu nyina no ubati yese poye mantam HIV ama ne homene so ubati yese fifini mantam ama ne homene so na asem a na eda dwumadie no eso eye Africa Unite Against AIDS na wochire mu sei ehu behia pa se ebibre mu aman wanam ebeka wo mu ho abomu afei institutions ahodo any communities ahodo wo mu nyina de wo mu tambesi ani setwe na wanam etumi aboa ama AIDS any HIV yade no yape ho pomese bre papa krata ni mu ene wochire mu esei wo hwe mu a 2024 no wamu record HIV yade no ebi eye 15,200 2024 no wamu record ye HIV yade no eye 15,200 ena wamu nya S na kasa eye 12,600 na no kra no enipa pi na ena S na afem no wamu eti nananom ensiedo na data wanom ehwehwe mu ahu se afibia wanom eye wamu hwehwe mu ewia wamu hu ene se over 334,700 and afibia ne record HIV yade ewo mayem ekire se na asem no akwaya asefem pa na Ghana mampani krata mu no sei omo ede eniema agu akwa mu nse de beya wanom ebetumi aboa na enwama be abetu bia kwa wano
na ese any HIV a epese eti atese e wo man yim no wanom etumi apenepo mesebre papa enti wanom epe biaye bi na eno no wanom ade asi ho said ye be ya wamo ebekwa workshop nkrakra na wanom akosua ho nimde yie na afa wamo the policies begu akwemu na ebio nso obi anya HIV yade no ebi no wamo etai edesresre wamo wonam ne yetenetene ensa e wo so no eno so wanom hwede ne ma egu akwemu na boa wasese ebia wobi enya bi na mo hyase e de sere no e wo empotamu a motepe ubehu ane se obi nso nya bi a onkoka no wadisie enso enei HIV ne AIDS ne nyina no wonom e wo ho akade e wo ho aduro ho no mo a se wo ba ya sabia bra ne ne yehu ne ye de wo toso a wo ho atumi etwawo na wo sere eye private sectors ne nyina esei wonsom wani nipa entahrete mienu kabo mo ebo peme aban ko antumi nye enti wo mo nyina emfa wonsa ensom na HIV ene AIDS na saying etiatese no wonom ntimi enko wo ensemfofro emunomra sebedwani ya wogina mu edemo banfo wo sehwiwi oso abato mpeso so eye onunyamfo Kofi Bente afo na wode atu dwase ensohye ya mpepi nkoda etwero no enye no nko ane ade a esese yede edane susu pono se ye be kire se akoda bi na adwene mu abie na adwene mu do ana se wabon wo se ensohye ne de esesi asade akwakoye no eye chiwempo eye ebretia wabi enti se term yi no wo mokwa kwotro nsohye na akoda ne sua de ya kire no sa term we no akọ no areba bagu nti no akọ wie ahwie agu paper no so no akiro no okọ enti empepi no ya ame akwakoye se womu nsheda enya sa akwanya no na womu emfa susu dua bi emma e be kire sa akoda wei aha no wo ne homoden anasa aha no wo mo ne homoden enti wo se niema betimi asachira de yekwa anim no esese wo man nankasa ye humasua no ye dandan ni na ye bie mu kakra se de be ya ene ade kura ye behunu se akoda ne bo ne homoden wo ho no na ya sheda ama honom no so ehia na ya tretre mu amantete no akoso kese e wo ho se de be ya akoda kro no wono so ebetimi enya de wo pe na wo se empepi ye kotro nso hwe obe ye si wo bi enya obe ye si wo bi enya bi enso enko wiase ye wo betro nso hwe ni na wie ombe wie school no na sebe enye de bia na esie de nso dodo no a obehwe na nipa kron ko adwuma ho asem no akwakoye de enti saniema betimi akoye de amoman ehumasua de a na esese ebra so se ye dandan niemani na eno nso etimi eboa Abusia yewremu ewo buno emantamo na mani efiri hoba NSA Ghana National Tailors and Dressmakers Association wanom enkwada womo ekosua adwuma womo timi pamade ema ade da ho a otimi sa ade de ya pam no eno da ho womo epon womo ho na dwumade na se no ena ora Ibrahim Ali Ejei wono ne buno Regional First Vice Chairman edema NDC amanyoko okopiemo ewo dwumade na se bi eno wakasa ekyeremu se kamia yese emapa ne sua ade pam sese pa wo men wase womo epo womo be se ahanan eni womo echi mum Ghana nyina no wo hwemu amema kuma bi ene wom na opiemu ewodoma ahinkuro zone no wo hu se womo po womo enipa be se 85 no be ma ba ko pe ene otuam no wase o we mema adai wase wo kasa kire Ghana mabunu nyina sei aban wanom nsuo agu ne yam a wo hu se agu niema so ama bibia ekoyie enti wanom etetete ensa no nyuma ekyerɛkyerɛ sɛ de be ya wankasa wie ya ubetumi ayi wadwuma owura Ibrahim ensemni Abusia facha yen ene no edane opania na ono ye hwehwe ne no eye Bono Regional First Vice Chairman edema NDC amanyoko no ora Ibrahim Ali Ejei ena na wotu mabuno fo se adwumasua de eye enti aban no ebo ne homodini bia de ne magua kwamo se entete ya wode wonsa eye adwuma no wonum ehwemu kana ewo mamuti aya na momfa mo ho ehwemu dwumadie na se no owura Johnson Asamoah woye chairman edema Ghana National Tailors and Dressmakers Association Doma Hinkro Zone wono so ede kakra etoso akibia ya fanga ama abonje nkura no emaba wa ene mende ni be forge afia ya siye ni nkura no e forge afi wa 60 70
80 yɛde 85 koraa ayɛ program hada na wokyɛke ne sɛ ekuo ɛtete mmabaawa ɛne mmeranteɛ sɛ ɔmo mɛhyia adwuma na yɛne hyɛne mu no ɛyɛ nyankopɔn adom ɛno Ora Johnson Asamoah titulani edema Ghana National Tailors and Dressmakers Association Doma Hinkro Zone no ena ono so etufue amani boy kwaku mesa brampa ena de so na ye kai wo se woda so etie na KJC Company Limited anopa no nsia kase bo na KJC de dansie ne mapanyina ne ho ena ewo nti se ye na doa se ye plywood cement iron rods na dwuma pa ya wo ye nti Central Steel for bo na baso 2023 na woda so eye adwuma no eho de ne nioma no eye papa ebo no so da fom woto ababia wo bia ye di gu hyan mu ne de akwakoja wo mpewei na opedien enkrani kumase branches no eye ade se ahyeta baabia bi Frenana KJC ewo 0204 355040 0204 355040 Midimafo Herbal Center Dr. Time da so ena anope yedi ne ho adanse ede amawo yare bia etete ward for say ye stroke na kan wu egu honom ni nyina wo de kodan no a yade se wo bete ne tade afiri ho awo ho asem kura de eche se eye kokokura ewo doctor nim wa bebie branch kese ewo enkrapoku asemayira enti wo kɔ honom a yade se ubehunu no kumase fon so ebekɔ abuwa kɔ agogo wo mne aban school no ena edi enhwanimu Fred Dr. Time that was 0244 774282 0244 774282 Tontina 74 ya dodo no afre no T74 no eye kane ye nanam dodo anu mo ehye enom ebo mo apomde ho nsam etimi konkan na ne wo na abefo kwan so aye ne se ensuo enti se HIV se kidney infection se liver ho how prostate wo member mo obu ho no ma okasa enka efri mu ba no emo akora me pa chow Unya 74 ni bi na wono mo a ebo ma immune system no ye den enti sa nyare we nyina eba eyade se bebo na mana kwa akire kura FDA fo age atum se eye baby e ton no bi a wokɔ a wo so petontina 74 okan si drug lane abusu say tam e wo honom saranso ena kumase ashton kolina baby abi obenya bi ato 0246 073498 0246 073498 eno eye 74 Jos Hot Kinky anope wo pedokunu bia obedie na atimi aboa apomde ho nsama konkan dokono moton kama ya wumia a se mremre eye Jos fodokono yese mu amoton dokono wo Ghana hanom sei no ya ma adwuma na ye fode amamo brabetu we honom at 3 Ghana cedis pe wholesale price no ne koton no said the opodia ne se watwu mako no aye nkuruma na wodi asi hu dome commercial bank na chi ho eho e na obehunu Jos Hot Kinky for obe fra 0256 068832 0256 068832 SOMPA chede bronya bremo said the yakoso a abodewuro no ede ya kire mo no momfa mode emeto ye de so na yentimi ma akunafo nso wo mo ensere enyanka nwusi amobrofo ya wo mu nidie wo mu edie sebe enti se yesemna se eye tintumanto se toiletries se ye ntoma se eye emo se ya anwa ade bia yetumi de che ema ne ye ntade mpaboa momfa mra yen ewo yatena ye hanom se wodome se de be ya bronya no so be boabo ne nyina ano na ye de ne akire ede ama ekunafo number wo be frɛ na so wo de wo mu ano ato so eye 0598 559802 0598 559802 edin ebeba eye Terra One Media anasa Blessed Foster nyame enhira se wodi onyame mu a ebeye saa momfa meka ye ho na SOMPA chede no entimi enko nka ye dane ye ho ye ba ye bekɔ ama no ni Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena ajejo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa e ma ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwo
individual kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kumase wobɛhu endpoint homeopathy clinic ɛwɔ kronoma bohia ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mu gyina mu ankasa ɛwɔ spinters bɛbrɛ friend share signboard no woduro na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathy clinic a obia ɛbɛkyerɛw frɛ endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn mu dɛm ɛwura mepatsɔ bra na mehwɛ adeɛ wɔ baagi mu bra adan ɛnɛ nso biem tam heba mehyɛ yi a meka sɛ yi baako yi ane wayi mmiɛnsa bra sɛnea tam heba mehyɛ esi agye me ne me fiefo ɛnya deɛ baako ɛbɛso yɛn wei deɛ wodi sɛ wofa ne nyinaa tam heba mehyɛ meka sɛ medi wɔn adanse a heaven ɛna de mɛkɔ akɔpie enti sɛ malaria wɔadura ne time heba mixture ɛnyɛ ɛno nko o deɛ n'anum ato a wɔntimi anidie no time heba mixture duro no ɛna ɛyɛ ma wo ɔba a wafa afuro deɛ wɔma akwadaa nofoɔ ɛne akwadaa a wɔni mfie dumienu ɛntimi nom aduro yi bi sɛ wobɛtɔ aduro yi bi anom a hwɛ sɛ wakɔ hospital anaasɛ lab ama yɛhu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa sɛ wopɛ time heba mixture nnuro yi dodoɔ atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ɛwɔ Emrom Abidjan House ana baako so wɔ Atonso Monaco Junction ɛno akyi wobɛnya bi atɔ wɔ over the counter medicine sellers ɛne herbal shop dodoɔ na emu frɛ 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adane ziba ɛwɔ mu no betu akɔ FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato tontonte yɛnnom nsane ɛfa adwen ne ɛfa adwen mpa sɛ na nanu nim sɛ bre bi bɛba ama tontina 74 opa yɛ no simple T74 abɛyɛ aduro tontina 74 ana T74 asa twe yadwene asi nananom dodo so sɛ de na dodo bua ma nananom ɛnyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ɛboa nipadua no ɛma immune support enti obi onom bie no abre bia ne ho dendenden tontina 74 yi nso yɛyɛ no sɛ nsuo krokrowa kama enti baabi a wonam bia wobɛtumi de wade akɔ samene wo a ankafi na akuro yi ɛda no nkɔ na wie yɛ wabra mennom T74 sɛ mennom tontina 74 a menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi ɛyɛ hahama ɛne yɛde ayɛ na DHC ɛna aframa na yɛ kama saa no T74 ahoɔden ne apɔmuden nko a wokɔ pharmacy ana baabi eto nnuro bia wobɛnya tontina 74 yi bi ato T74 yi ɛnyɛ ma ɔba a wafa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana sɛ obi a onya mfie dumienu ɛtofo frɛ 050-162-8931 ɛna 0246-073-498 FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom SOMPA TV Emma Aketuapa Emma Aketuapa mpa yɛdam asesem atwen yɛn amayadane yɛ ho aba yɛkɔwie kaseɛ no ɛwɔ amano ne Australia man ni mu ɛne yɛkɔyɛ kasɛi bambafo akyagye enipa bɛyɛ ɛnan ya wɔn nyinaa ɛyɛ mɛma ya nhwehwɛmu ɛkɔ so wɔ gang bi a wɔn ateɛ ɛwɔ Australia man no emu asa ekuo no a wɔn ateɛ no ɛyɛ sɛbe nkɔdaa nketenkete ɛne wɔn ɛsɛsɛ wɔn ɛne wɔn ɛda enti no we no wɔn sɛ yɛ frɛ no International Satanic Child Sex Abuse Material Ring ya ɛno no ɛwɔ Sydney empotem honom na saa emma ya yɛkye wɔn yi wɔn mfie no baako adi aduonu nsia aduasan kron aduanan mienu ɛna afei aduanan ensia wɔn nyinaa yɛkye wɔn na wɔtwe mu ya enura wɔn boabo wɔn nyinaa no de wɔn kɔgyina emra no anim na yɛkɔɔ no nso no ɛyadeɛ sɛ mpedifoɔ ka sɛ nkɔmmɔ wɔn bi na so bambɔfoɔ kyerɛ sɛ sɛdeɛ offense ne sifa ɛteɛ ne deɛ entansa aduonu ne ɛde ayantam saa emma ɛnan no wɔn ekom nti wɔn ma wɔn bela ɛnya deɛ sɛ ɛyeye nti wɔn aka wɔn sɛ wɔn kɔtwere adabampuno akyira ɛbrɛ ɛsɛm no wɔn bɛfra asɛm no na afei no deɛ wɔ hɔ nso wɔn ɛde atoa so pɛpɛpɛ ɛwie aha ɛna yɛgyina na nɔpa no nsia kaseɛ bɔ na KJC Company Limited ɛso